bompa say me kasa many entertain issue because enra yetie yenuanum MPP for akwenyo munya say omo da eye omo running mate edi Dr. Matthew Opoku Prempeh dodo na friend na po a Sir John na wotie kasa bia efifi impanyimfo ne bia enum ba ya edi ka ma menche opem so yebo odin ana ya peja mu opem so enra wo hwe futuo de ma nua baomia ne napo na me wa asantintin me di asantia ma me de minim pa na ye ka asantia se ma me e frɛ me fuga me so me kebie enra de bisi o menhia na agi se wa wote akonwa kasa ase na obeti ase yi empenyimfo se akwada ye tunufo dem a wontie no ene di se futu ne ba bontin enti enra akonwa no ekasa kire eye Dr. Matthew Opoku Prempeh na sa kasa na okasa kire no less than 3 hours Matthew Opoku Prempeh ebu akonwa ne enimtia how ade na poye ya ebu nenimtia eye otumfo ma me wenyen baby ko eye efiakobi okasem bi kire eye omampanyin dada akufo asema oka kire eye omampanyin dada akufo ne se omampanyin kufo omampanyin wa ba bedi se wunya asem papa bia enkan fa ye Dr. Kwame Nkrumah ho a hweye na wanka sentia no asema BK impenyimfo nenim de America meso me be impenyinti no benim de America enti se ube stadia in the 8 years rule of a year omampenyikufo wan pejane ne dako kra entia a year the former president, the founder of Ghana, Osajifo Dr. Kwame Nkrumah. Abemoya ye frɛ Dr. Matthew Opoku Prempeh. Abemoya ne den. Abemoya Okasa in what capacity? No, Okasa Abemoya. Oh, that's so Abemoya. He's a man. Abemoya ye den. Don't interrupt me, Patron. Enra se wutie nsema na opemso eka odiga ka so enimia echi no beka so enina na ne krakra no mpukra no beka se akwadai ti na asema opemso kan ne se watete se wani nso ade na sa kwenya omudi ama we hweye na wamma ne nsensi fom fani die ni ebuo ekoma eye opanyi a ye Alhaji Baumia se wutie ni ye pa osisu mpremiensa oka kosisen be ka kwa kosise efutuo edi mani nyina na echire no onya akwenya so obekasa no enimtia kesi odi bu eye Ghana for any the founder of of Ghana 1957 Osajifo Dr. Kwame Nkrumah no na chese futu edi man na wentie se obi kacha wo se Saamu Kwame Nkrumah na wamu ne Saamu no me menye Ghana ni enti wei edi adanse se otumfo asema o kase watete se wani nso ade ne saye no kore hwanin mu no eye hwan mu ye nye Ghana fo